ebusuafo me samo bi biara kwa babiem ede ba ye hot take GHS so sene de bia munim no se meji megwa sei dia na se niema trendy wo media ne so ana me de ye de ebrem me de ane amaboat ma George na obetimi afreme amagina mejo so kama pa na ene de ensem abeto abontene de ebusuafo awe ho papa se ya awe ho sempa na ene de me de ebrem ne nyina ne se ye kumase Ashtown se sabrantie bi edinyamra sempa ewo ho asese an why wanted asese aposifo pen den pa se ba bia wo hye bia tokro bia wa ko hye mu bia no aposifo pen pa enya asem ketwa kwa ne nya ne se woni nadamfo baako se nya nadamfo kwa se ba bia omobo soka na se ne omunyina ekohia wo ho ene abrantie ye friend bright ana say abranti ode ne ho akanwura idie se ne obi akra anya da enim ne dim na ene omunyina ekohia ye baabi a ye bo sokai ana say abranti ye friend bright ya se sia no enama ba ma ya ode ne nsa ode ne ho akanwura so a se wati nananom we se do ya ye no ti akonya bi so baabi ene omunyina ekohia ya ye bo sokai ana no wote so enti wose so ana se ne Penina wo biaya a omobo soka yi efre eye bright yasese ya no won kat yasefo ho biem na konya wote so no na ogya no ho no ye de wo koye efe do koti asem ne baaye o sabet na konya ne so a abrantie yasese ya no de ne ho akanwura yasese ya ne dinya meto odwai se enya de obema no atena konya iso ana bright yasese ya no on kat yasefo ho biem ni one abrantie yasese ya ne nam ne nso so a won kat yasefo ho biem no one ni gi akindie wakonya no na pepe efe de busiafo omukuwie ye na asem no etwa wo ho se panyipa ne wo mo ho efre eye bright yasese ya no on kat yasefo ho biem ene abema ya se ne ode ne ho akanwura odi eye bright ye wi ana musiesie asem obi anim se asem no akoda fi se empanyi asiesie asem ne de obi anim se ebufuo se den yo eto ayede etwa efe de ade chen ya anopa tutu abrantie yi anti ase wa fana danfo ba ko bi aka ho abaye bright mo fie ho so oba be hwehwe bright ebusiafo asem ne Sabi tie mu gina ka se ya twitwa boy bi sikai wo enti wo munya dai wo mu peka wo be ba be fa no na se wo gina ka bi aka ne nya dai enyina ti me kwa hwe nipa kora ya twitwa na je se me ko na ye me ba no na me sa de bana ye dai ti wo no na je se me hu se me ba no wawu fi so wo mu fa no wo mu fa no de na wa ye no Nese boy no ne nsa nyina sensebo no musi na se mahu se timi de me de bra e na e ba se me ba na wuo no am se wo hu ye ti sister ba akọ me sister yi ho no na me first ka na me tura me ka ti sister ba akọ se de me hu si wo so no won tura me kan fa nkọ ye so om de ne kọ manhia ti wonje 20 million no fa nkọ manhia ho no onya de omuni kan fa nyina ne so ma me na me ba timi ya no na sister ne ye no ka kire me se omuduru manhia won doctor ne se omu de sika na wo ni sei entinya ade a wo benya nkwa anya ade e be ye enti no omu de ne kom me ayi emergency eso omu de frɛ me a me de te fa so me baba no so afa dropping aduru me nchen pepepe ne ye fa ye tena mu ne ye de koy ti ye chese ye duru ho no mo a boy ba pa wo e ho no mo ka ye ho ye duru ho no ma na boy ne sister ku a blight de wa ye de wawu ti me ko na se me ba ne da moja mu a wada ho ti wawu mami musa say bright or mfie say nan afen wo kwa 20 years to 19 na assemble pan see e utie ma de ne see woni abrante de tema kofa sa ti pension no pe ya sem we say see ye and asna for boys ne ka say enura ya no mbo smuka e wo baabi ya se ngozi a kire ho boys ni bo smuka wo ho ti ya se smuka na se no
na bright ti akonwa so ti eso oti akonwa so no na yesi smoker no ayi ewura na friend no o friend say wanya dey omla ti wo friend bright na yesi boy ne betena akonwa ne so boy na wakun no no e betena akonwa ne so ti eso betena akonwa ne so no ani yesi o bright kwoti asam kro ni wie no o ba ye no o ka tire boy ne say boy ne nsole na yesi boy ne say won nsole na kwada na e wo mo ntokwa ti yeso wo mo ku ntokwa ni wie no na yesi boys na nkasa afre o mo gina ho siesie asem no enu ani se wo de sole ya wo ko toilet ya yeso wo mo ye nipa mienu na wo mo aku no nti ebusuafo saa asem ya making na ne maame sese de sie nya ne maame a kirekirim sese ne maame se bright ne kra de enye wone ne na de wo da ne baabi nti anopetututu na sese ne bright ba ne maame wo se Oma ne ade na nka enye won fanko be on fanko jane nan oma ne pipa fanko enye de fanko jane nan ene ene ne maami kura de ama no woye de wokom efi de se ne maami e kan asem yo e wo video yi mu maami se efi de wote se obi kan se ye twetwa obi omo pe card nipa no akọ eye ayaresabia efi maami se wote sa asem no kotwe ne kon e kohwe nipa kura se ye twetwa no na eye ne ba bright no ana sentokwa na esi wo ye soka na se abrante no antiase a ene anopetututu osaba e bright fie baby owa ene obedi ye bright ewu se yo enam so ama bright se si an won kan tiase fo hu biem abema se ne 20 years kra na mama keka se onyanya ye enam achinie keke e ba omontem ene se abrante se ne ndi enyam beto odwai wedi ye bright ye wu ye o ene owie ye wasade ne ho aye dey akanwura sese wadwane na ene amane bone chese woni na danfo baako bia no pa na wo ba be di ye bright ewu ode na danfo baako bi ne ka ho ene ene omo be di ne wu na ene de bi omo si bi ye bright na busuafo sese se kan no omo di twatwa ne kon ho a de na nkomo pa ye ne se omo twa ye bright ne ti aye dey every so ana anya dey anya yi ene se ene adonfo be so bright mu a wodamojemo mo be so ye bright mu mo de ni dura ya nsabia esi wa ye nyame dia sese ne maame wontimi nya ne ho hwe ontimi nya ne ho hwe fi se bright no no nim se tokwa na ekọ so ye so kana so ne abrantie ne ntewunum se panyin na siesie ne de bibia ye de eto atwa ba no onimu se abrantie no afa adwene se de si ye no entokwa no ne ko ye no wonjan ma ne nye de enkae ene se anopa tututu obedi ye bright ewu se yo ewo ye Ashtown asisi ane de Kumasi Ashtown ho adane a ebusuafo enya sem ketwakwa na de areho kra esan wo de ato bright asisi a won kan asifo ho biem se bright se no ne abaya biti asisa abaya no woni na wo kra wanya 1 year abofra na nya 1 year sisa baya no kra sa chese wasanyima ene wasenya ye 7 months na ebusuafo de mumie nkotie eye bright no na yere ana woni ne tie woni na woni nsema ne wodi betu edwane bi nkotie mbra yensaka bright eye ihokani ayefe no maaku akosia etisen shede wate enra hu bright time be na hu menene da soliano nene da sorry na no pay time be na bright sorry fifi alo pano be 5 mo no sorry no so kwa bebe o na danfo bi girl beda menchan anopeya na girl ne ba beda wono nti oba ana obusa me se na girl ni we ana mesi me hu baby awafa na mesa chia moto se me dent o ye no fe ne banafo no pie wa ka baby awo kwachi then you na start time na ya bright or sorry ono ano papa be 6 and 7 de no aso and then they be 5 or sorry it's time be na what say bright a pie akokonto kwa mu bi pram ne we matira ka be 7 mo ho uko hu ye ji na me ko when the bright at na be in fie be say 2.5 years and I'm more must say we no na misani
wo baba ko na osan yin achi baba penin no din fiese Oh, 1 year, 4 months. 1 year 4 months and I want him be bosu mesen The month we are me 7 months. 7th month can bright once them kakra chen bright or to saying suban mu at the same right ebusia super hine no ontimi nkasa nti ebe se ne maame ebe di nkomo kakra na amena beda metimi akade right ebusia nti ababa we akosia ono ne ababa wa bright eno ne tse se ne yere yenka ne sa se ne yere one no awo akwada ba ko a wanya afe ene bosome ne kakra ka ho eno san nyim nachi abosome enso se de wo chire mu no one no a ene da story ano pay be nonum empay mu na bright se okwabontin a fofi anto ata no adware aba mu nti okohia ne kofi kwa mu a sabre arewaka se de sina ye no ye mpese be press ne bebre isanse ne kasa nyina as ebusuafo se ne akwa akohwa ba se bright gele no wontimi nya no kasa no po ntimi nkasa ifisaya ne ya se be ma wone ne ti a wone na wo a ene abofra ye nya 1 year wosanyem 7 months a enche kwa wosan be wo a nani nda branti ameke wono na ehwe ne nkaka nkakre nipa bonefo age ne nkwa ye de every ne nsam ebusuafo abrantie na wosese ne odi bright ewu a waye wanted no ne picture ebeda ye screen is no se baby biara wo behu ne bia tokro bia behu ne bia ma posifo asonye da enti se ne ebe ya abrantie no mudi ne begina emra no because wontimi meji obi de hye nkwa enye da emfiri ne nsam na wonfa ho nkan wura na wondwane na sese ene asem ne koda no asan ye de aba na mesire eye bright ebusuafo se o mundi sa asem wei echipa hwe no manja mananka hwe no mo enja mananka akonya so eye dien boys kra de monte se emma boys de entokwasi muntamu enne ade ebechu behu omo no omo saanam enti se ma se ne ye ne enyonko ba enya asem a ye betimi aya aka be enfie be de wo ho ne enkasa ada nenso emema de omo ntisa be ma ne ne nyonko be ma nya ntokwasi sia no mo siesia ade ebechu behu se no omo saanam se hu kra se omo kwa na ekono nenso minim die nti asese ne abrantie we die bright de ye no wantimi afa nche na panyina wo baabi o mobo soka ye siesie asem ye wi a anopetututu wasa ato a ye bright akwoje ne nkwa ye dai efri ne nsem ebusuafo areho papa ne esre Ghana police se baabi abrantie yi hye bia no omonso mbo omo homoden na sese omonko yi abrantie ne nye dai MP na mrane ne nye dai endi aisesi an youth no maba no omo ede ahwe omotimu se so obi di obi ewukura na obetimi afa ne ho adi enti so obi ye obi ade ketua bi omo ho kura no obi ye ne nyonko ade ketua bi no pese ode ne nyonko nkwa ye dai efri ne nsem because onim se oje ne nkwa efri ne nsem a enkosi baabia ne so asem redie bright ebusuafo fomfom na ensi fom pa na baabia brantie ne hye bia no omo ne eye post for Ghana police enya adwen na ne omo nkoche abrantie na emra ne nye de endi se na ebeye ahyensode wo Ghana ha se wuntimi enji obi nkwanya de emfiri ne nsem na amfa ho nye de endi nti ebusuafo we ya reho sema enne de we ya reho sema enne esi woye Ashtown Kumasi na ne mede manu di sema ebe wieye me ka sem kitu ebi se we ya youth na wasi susu chine nye baabi obehu obi wo ho abrantie bi wo ho a wondru baabi a efitia no pa wo firifie pe wanhwe won ba fie bie ma wo yere ne makura na yere ne ma no omoni entwa ne so akopema no mra ene oba abeda mesle youth ne se mo wo ho aya montena fie mo amompe bibia mo de begigi money dance de bia mo ti bo ase mo ti bet ase na mo ti eye soka ase because one more ba won nya nyo bia na adwen ne kreki o making ebia wa wo kwotena wo se wo boy ye soka ibia na wo hwe beti wo boy wo hwe de wi o mo bo beti ana so wo hwe boy ebia make wo enkofo endu boni woni mu nom ba obi oba ho be ni woni mu nom
nti wo ye na de ketewa bi a enya de ode beche because of niema na se wono no mo nti no because of niema na wono no mo nti na adwen no enhye da enkleke sa wohu tiwe say youth ni say ya omo ntina fie no mo njai se eno mo kɔ ha de twa omo kɔ ha because wo mo kɔ bia ye ha omo wo na nya obia na oba ha se na adwen na ye de ekleke obi wo ha enu bone no wano ma se na adwen na nche da anya de anya adwuma sa ti uye ni bibi bone uye ni bibi kitua bia na ne ode aye de ode ahye ne mu nti we de mesle youth ni say eye omo etonye de enje from baby omo te no omo ntantena ho na ne omo njai say ene ye kɔ ha ade kya ye kɔ ha no eye omo entwa sa ade ni so se na be ya enkofa the atu brighty ebi nsa anye de embabim nti ebusuafo ha na brebe makwan ama me de ye social issues a ennem de be som no ese ne de ya rehosem pa na sese ne esi we ye kumashe Ashtown na ne da se ne mesa de bia ye de aba be som media ne amaboat ma George na obetimi afeme amagina de ba kosi we ye bright nsem a me de be som nyina no memfa enkame mo e we ye hot take GHSO makramo